man so mariko mama base ya ni aya ye mama wate omsi mama bibia ewudwe omde obia fo omde omu wache sa Agyeiwaah man sami kana sami mama wo fra na samaya Agyeiwaah ya rifo Agyeiwaah man so mariko mama base ya ni aya ye mama wate Social academy. Nipani manamo mefuja sabi kochaje mbira. Amafwe mako muna kanso. Misi miba mechizua. Sana mabetoba yuwa mime. Misi mime mumusua. Ema bravo mitri. Misi miko mechizua. Garifidie suwa somenai. Ni garifidie nina. Amafwe ya koto so ya minemwa. Woni biye nyansem. Bobi wofye wana obeke biya mamina. Kema manse Yeme mame bansa umo ni aya ye mama wate yeso social savadme Nipani manamo mefuja sabi kochaje mbira Amafoma kwa wena kanso Misi miba mechisua Sana mabetoba yuwa mene Misi mime memusua Emobo sopo mitrim Misi meko mechisua Sana derifidie suwa somenaya Meni derifidie nina Amafo yakoto so ya menemo Woni biye nyansem Kobi wofye wana bete biya mame Akuma manse umo Diamond place umo Diamond lady say umo Ni haya ye mama wai Hey Manse umo Manse umo Manse umo Manse umo
Esogina mano jamra no bebi amawo ona no beka amawo pase mano abana de jibiti eti abana de yesia yasimi no fubiawo yena mase yasika ye ya frowo abade yo yena mase de mabere wetre yena mase na mabere abana de yebuya ma what in the phone Emma will be what in the phone Emma will be 84 no what abedi will be yourself modern na fabla police ban ha na your fama the pakro yourself yes play musumi for na edu wa ye chei omo ene chei ye nyanu me mama kwapa na kwa mi support kuma do bi tie me ha na jama ye wa Dave Kwako oni bema kofi said ye kasa chewni ya sibi chebo ye ma ya sote bema kwam sapo ye ba ya 1,000 Ghana cedis it is got 10 million that's it ye besremo ye no chejo papa ya mutema bikakra ye ma nanu ye be kire eniema no ye besremo ebrelu eliafa etumunyani tentem se okasa ye tentem be yefimframem na ya twa dwume so esremo na nanom tidwom embre eliafa eremo ase papa ko brother na tie dwom na so be fam achati utafo mi wa no achati utafo ashafo na ekasai madaroma ya ne ya mami ade ato na ni ya mami a wonya ba bi kro ya ne na tie achati utafo ne mani nyina achati utafo no wo woni na busia nyina asha White House ana omotie etenne abose sa ya mami wonya ba bi ku a na ashafo yokoye hwen DJ mama kwan emani nyina madaroma ashafo simu nyina mu yero mnuano mama dia nyina etu omu kro mu hwe DJ mama kwan mi wonu ma shatiro tafo ya dara mo proma ashafo dara mo proma na ma misama ni dia misama cha yo mu chabi kakra sabi tira ha na mchama eye be ka sapo fa ma be sapo kuma ebe obe bema ana madiye gina eye biya sama diye gina yantuma ebusan gina mutie yantuma eye sediye biya mofa madiye gina be say yaw denta so ba yo kwale se mo pepe ba ko 100 Ghana cedis o pepe ba ko 1 million o se yenye na yefa eka epata eni nkonwa engufem yo kwam sa procent e bibiem sapo kuma do bibia dansa so eye sediye de sheba kwam entwi pressure ko for shebo ja ni tosu na de gina na no onu gina na dia be ne abowo wo so kira de woteka na so se be buru wa tiri de na twaye kwam entwi pressure ko o se be yo ba ko biensa eye 300 Ghana cedis o be biensa entwi pressure ko se be ma sapo esu na to bushengina eyinu jua wo fa kapatan ko dengu ti adase na na gina e wada roma for asofa me kakra na nanom me adofu no nyinara said nana gina se hene asieni said nana gina se hene sieni nana gina ya wonu obusue nyina nana ebofo baya nana gina se hene oso okuta ni nsam enesikai 200 Ghana cedis titidia no opepimienu nana gina ya ensu so na nto obusue nyinara moje ntime dase ohene dase ebru dase ya emu na kwa tia meni dudu bibi tieme bijama TC woni Obaapanin yesi yabaya 2 million TC no Obaapanin atono so kwati ameni yesu so na ntu busua that's your day yo sapre na no misama ni dia misacha bio kakra bichra ma eye bia kasama dia gina eye na sapre awgel ba bikro
ɛyɛ ne ba na akyi ɔne ne maame no yɛsi abayɛ yɛte gyina ɛne sɛ bia buru sɛ bia so anya do na na mata akɔdwale abusua yɛte ifa so yɛ no sikasa yɛsɛ sɛ bia buru yɛde kwa deɛ nkyerɛ deɛ o ɛka deɛ tie yɛte ka ɛnso yɛ mɔde ne yɛte na asabere ne bɛgye ne o maame ɛne abusua nyina deɛ ne ntwa yie yɛsɛ 100 Ghana cedis 1 million ɔbɛpɛ baako na no yɛgye na yɛfa ɛka pata ɛne kɔnwa ngu fam yɛgye ti yɛda ase dɛhyɛ buru dɛhyɛ bi brɛ bio yɛde ma ase bia Yes, I'm your call for Mamma Coffee. Yes, I'm on. Hello. Yes, I'm on. No, my lord, we are from a chopper. Sabiana Sama in Akana. Mumiana Sana Fire Pamocho. Mamayan Tray, no money in a Sabiana, the Sabia. Yes, we are the Sikana Kotoya, no man. Aye. You Sikani. Yayidi, yes, Ramo. Mamayan Tray, no money, yeah. Abroni nyina gro yesramo fantam from amresono na na sama hina wakasa yesramo momya fa ne die ne buo enya adwuma na nya fe era mase ana na akaso ani papa meda mase obu na mi nsramo me pa mo chao emma yi mi pesa me beka mo wonyina yire ai kaso asem nyime na nso mbaje me ai mebabi mo hu akono dodo mi wo mo abetifin anyamishiramo yo no mesemabu na no chiame wa ha sabia nya do sabia bu ani die kwanso mesramo na no modama na no chiame ntie na nto na no yesramabu adehia mo nom dade abia mo yama mo kose na na be wada wu mebu shaden mame abra kwadu wada wu mebu shaden na kwefi jampontema wonu nuanu nyina mon shade na sabia nya do sabia duru woni banyine dane sabia ne awon na ni kunkum aboda na amecha yi kwan America wo na baya no mu atete ho nanki America naka besre wo buro Obaapa wodi awira wo ni su wo ma meda wasio na ama na cha yi kwan konfodio na ne ade be ye fantom from sakati pobi na na yedi akona wote mebe na mecha mesre wo buro Obaapa babi a wutie bia sade wote ni yama ne pe nti ya nkɔ ne pe aha ana yo no mesre wo buro mijina ma nana becha nikulu nana kakari ampo awo fi sabia nya do sabia bu amansie pro no nana bakwa yene ne de sepo nana no madawu na bu ya pentemti ye twano ma so sansi ya kwa ma biaba panisu ni mumra so yansamra modama sabia nana kakari wodi ni suo ni awira wo ne sitre e kachira ni dabutri Obaapa mecha ni group bibri sebon sudden na sabia nyado wo ma me ko wonyankro tete kwa from won ko na na jewa no ma kwode abrasiamfo wona tua ne nsama mojabum Agyeiwaah wona akokro do ma nsuroka wona sabia nyado sabia buru wo abaduasa abadio na udu usiadua no wakwaje abaduasa sadie nana kakariampo woso akachika beka bo wofo proposu nyankopɔ tete kɔfra moa ama ne dia dansia se sabia nya do sabia buru na si odono na wayɛ sabia nya do sabia buru adibi nso bisia se ba paninti nana de bla wransia do nana kakariampo so wompre ne ho wo shane bon wo shane ta enna sabia nya do sabia buru nana no matranko nyase ya dia yirawo ni sutwa no osu nana mo se ya me ya kwa ne yansi bibia nana kakari se wo pagana ne yo twadi ampo nyankopɔ tete kwafra moa sansa sabia nya do yase ba ma mabra ya gusa ne yire nana sansa nana mecha ne ma mene nana Agyeiwaah no ma kwade besiamfo wo no tete no wodidi anwomo ne tantira masumti sabia nana kakariampo wakanie wo se nana ensanyina ya nyame asam enya hwe nso ne ensena bedo nana kakariampo se
dakaboɔ wɔso asuo bakɔ yɛ asuo a yɛfrɛ no wɔda woduru pɔtase a wɔse medan nyame wɔsibire ntua bi bɛkuma se aboboa no fufu a akrasi aboaboa bena wiawiɛ nanano mɔda woma yɛfrɛ konkroma ne ase afrɛ sabea ne ado kura yi asukasi ɛda sabea ne ado ɛnwobe a ɛda kurokotia ne yɛto kɔm ne yɛkɔfrɛ wɔ fe ne yɛfrɛ abankoro nananom sadeɛ nana kakaria mpɔ kanie wɔse na suo nie nanano mɔnyɛ na sabea ne ado sabea buru wɔwie wɔnya wo biara na suo ɛno no anso wa wɔse wɔkatwi kadakaboɔ wɔfrɛ ɔpropɔso nyankopɔn tetekɔfoɔ ma ne di adanseɛ nananom ɛdansaboɔ ma bɔɔ dane a ɛduru nnwummerɛ nipa bɛdware yɛbɛwura kata so enti ne powder ne supre wɔde kurobɔ pɔprɛ nketenkete akekaduro ne mesoa tete wadeɛ no ebi frɛ no akekaduro ka ho mesra ma obi frɛ no spray ebi frɛ no perfume ebi so frɛ no ɛyɛ lavender nananom ansowa ahwehwɛ a sɛdeɛ nana kakaria mpɔse wɔhyɛ ne dabirikyiri na mɛtaa wɔyi kwan kɔmfoɔdoɔ no na mɛtaa nananom ada wumaburu wɔhyɛ ne no wɔhwɛ ne bie na sɛdeɛ nyɛ ado awoɔya nananom nana kakaria mpɔse ne dabirikyiri ne maame pɔ ɛna ɛfiri asase so wɔka ne pii ɛsi ne pɔ eti nananom ɔnyɛ bɛduru nnwummerɛ a adeɛ bɛyɛ nom nananom atena nkɔnya se sabea nyɛ ado sabea buru yɛabɔ ntoma yɛkɛyɛ no akeyɛto nananom ada wumaburu entitibudi aya ɛduru nnwummerɛ a mo nsɛm na ɛhwam momfa nyare mesɛ mo nyina mommra ntantam ɛnsamena ebi yɛ prɛkasa aba ebi yɛ atɔɔtɔ ebi yɛ sabea nyɛ ado nyaadoa aba a no nso so yɛyɛ ne torokan bi yɛ amɔnkye ɛno nso so ɛwɔ ntoɔm ebi ka ho momfa nyare sabea nyɛ ado mɔbɔ ntoma ɛmaa no nananom atena nkonnwa se mesra mo man ɛnso hɔ a ebi frɛ no tao ebi frɛ no mpepa ho ebi so frɛ no bɔroba ɛno nso so ka ho adeɛ ama sɛ atwam nananom monye bɛduru nnwummerɛ a mode adware ntwoma no nananom si adam ase aburo aso hɔ a enwuru bɛduo yi yɛnim sɛ sabea ne ado sabea buro ade hyeɛ akunu ne ane ntini awisi ama mobɛtena ase nananom mobɛpɔ mo se ɛno nso so yɛ atɔɔtɔ ebi yɛ gyama nananom ansowa sabea ne ado sabea buru sadeɛ yɛnim no dada no hyia pia ne sɔkɔdua bɔde tiri ɛno nso so nananom kɔbi asesa ne din a yɛfrɛ ne tilapia eti sadeɛ nana kakaria mpɔ wɔso wɔkatwi kadɛ wɔfrɛ pɔpɔ so nyankopɔn tete kɔfrɛ mɔma ne di adanseɛ sɛ yɛkɔ gate postodent ɛna apɔse nsuo a yɛfrɛ no mouthwash ne nyinaa wɔm bi nananom dam aseɛ buru anso hɔ a ano kadeɛ dɛdɛ mesrɛ mo mefrɛ mo na mokɔ yo nananom wada wo maburu energy deputy minister nananom wada wo maburu nana owura akuadu yɛnim sɛ kuro yɛ ɛwɔ so nyinaa no wɔnoa na sabea nyɛ ado wɔyɛ MP wɔ ha owura koe nananom wɔkɔ baabu yɛda wase nananom si ama wɔn ne yɔ si ase wɔ no wɔntena se na wode wɔ se ayɛ wɔ yɔ mesra mo anokadeɛ dada no so yɛfrɛ no dansi mo ne pamokyɛw amamra ne amaneɛ kwan so nyina wo deputy minister wɔduru ha owura kuadu MP edu yo owura ku edu wɔduru ha wɔne ne dabukyi nananom afɛ adwabɔ yɛ fɛ nananom da mose nana yɛ Agyeiwaah so da mose wakata n'akyi na wɔto da yɛdi ma ne yɛ fɛ ɛnɛ nananom de awerɛhɔ atena ase nkonnwa se a sabea nyɛ ado yɛburu ɛyɛ dɔte yie nananom da mose o owura ku edu wɔne ne dabukyi ɔduru ha fantafra mo mene so no katakyie wo de hyia no da wase aburu nyame nhyiraw ɛda mose yɛsra mo sɛdeɛ nana saa ma yene ka yɛnti ne yɛtoa so anokadeɛ dada yɛfa ne sim mo yɛde no ayɛsi ama ɛno so ɛka ho mesra mo ɛnsa fufuo momfa mmara ntantam ne bɛsɛ awisia aduane no awisia dabra ne bama so
nana no mada rebru yakachika dekabo say ensa fufo ehuru party yakosiasi nana sama ahinanim so anka bewie yakamfiala de binom hu no mo ne ade yagu kuramu ne ade yagu akatatuwa mu no wodi ensa fufo katatuwa ma say atwom yabesika ho sabia nya do sabia bru awisi aduane no no yimkohye fansi nana sama ahine anem nana no manso wa o sabia yanim amane ne amamra kwanso me samomra mo ne yimo no entuma pe wodi ahene abuta ahene abodobo wo ebom ene ne chemetam tete wa chemetam pa tampoko ene sabia nya do nana no chemetam a yede friend today nana no mtumafuo ene ne duku be sababru sadia duku tuntumin nana no ene ne yede ko adwabo ase eni plaba ne amaso yesamu ye kira ya mkotu sama hina ni mduku tuntumu no sadi amani ya ni amamratia no no aswa nana no yasi kata prako yasi dabi mane fanko misrawo ko odi akọ yasamo kata prako tete wakata bomo kasa ana bomo mesramu pasotama ya frano best friend yaka ho comforter ewom sumi yakasi ya frano kadadwe dumpabro no kasiya pa eno so ka ho sadie nana amecha ni deputy nana kakariampo woso ati america wodi awirawo ni sultan yirati dia waka no eno so ka ho ere masi ansowa nikente nana amecha kente ajunia sa titimudi aya ajunia sa ene sabia nya do sabia bu adwabo mpabo ahenema aya de ko abodwabo mesramo adwuna saka ho tete ho eye ajabo shan ajabo sanfo ne ntoma wo somwa no de akotira moche ene susu ka ho nanano ahenema ana ntoma ya de fra dwabo ntoma ene susu ye ahene pankasa eka ho pati aka ho ne de ndi wewu aye kotoku sabrobe odokoro wa odobako mame frigani mu eremosi ansowa yenim sabia nya do sabia buru bremponi akatachie nana matnase sabia nya do yebe yapaye eti nana mecha ne dabichi yafa nana kakariampa wono so se nensa a sabia nya do yafa no pantu ana sabia nya do shinapo no eya adaka sabia nya do sabia buru abruwatia na eja no ho nemu no mami e utu nkwanta wodi hia no sugu ya ha abo na so gu ya ha ban ya ebepre yede mo si ya me hyiamo yesramo flower yi tani so to pempema utukuro na mecha le dablechi na na kakariampo abusia wo mo si wiase kakraka opapa ade beyie na nanom de hie mami nana eye nana ya Agyeiwaah no makode bresiamfo oso onkom na nanom si so obekwa ba me enko sade asenie abusia enkai yesramo tofe me tofe sawo mane ya ma ye de chambrabo na se anye jai bawe ne mu no eno so me tofe e ka ho na sabia nya do sabia buru ne pam body e de mo si yo no me se mo buru amane ne amamra kwanso saso na apro kwa bi yadom mi dabutri ahenia nana wo so da to fanta fram nananom kwanta du sa wo sia brafo katachie ade beyie eya hajbo sade wo katre mami abrakwadu ekwosi sana na de siese nananom wonim sasabia nya do ne yire pone da ho na so ne maame a enti wo so kata nachi nananom wo baya wono so sukuta ne handkerchief we pranan ko so de ba yanka handkerchief anka ho mesa handkerchief nananom nyina monye na momfam pipa ne suo ni awirawo na sabia nya do wapa sama do ntoma fufuo kokko na sabia nya do ahamono eye blue eno so ka ho monye na momfam pipa mo ne suo ni awirawo nyina na owu nya obia ansanso wa sabia nya do sabia blue anoka de dede efin resi abrochimam no so sadia ya de nyina papa hajibo o kanono ya de nyina no ya dodo bibie ya mami abrakwadu yadom ono so ne dabutri sadia wo kanwe Mr. Haibo wo se mami abrakwadu
usubabra woni suobesa ano kadie yi woni awisi amanyina antena sidin onyame akomokon bi ama mo nana bie wo binda de wonu nuanom nyina sade mo akonta mo ade nyina Mr. Haibo wo kana no mo papa prakope wo ka kira mo no asowa mesra bra ma me ne yankontam na hanya bia yetimi gina ate nana no madaru mabru anoka dia de free nurse abrochimam eno so eka ho ebi ya risky ebi ya wan asabia nya ado ni brabo awira ho ba fie enwuru baduo yi sabia nya ado obi ya woni de ma me de ene ne ma na ne ma no yesua frɛ ho ane yesua frɛ no eti Mr. Haibo se ne nkontafo ne nse no monye sabia nya ado monye na dunwumra mo de apre mo ayero ho mo ma nananom wadawoma entuma kasiye abusua no sade Mr. Haibo kanye wosi wacha ntuma nyina de amamo wosoni kante na hinema ka ho nananom wadawoma na pantu edaso ejebo san dikanye enoi na kwaba kwan sade Mr. Haibo waka no ne patia ene ne shanti ade ebo ano mesra muka mo humra muka mo Boda woma wo sakata prako ede nasi atoso na wodi kaya biamo na Agyeiwaah na sadie wasi wakati oni Mr. Haibo wasi ne candle manches mesamumra ne de anya kwanfria na no boda woma ai ni makeups ka ho makeups agudie ni kania won function kwase do ne ntoma kase mesra mobru sadie wakana no me odwan pa ochiadua edurudwa na mo de asura odwan pa ochiadua mona mo ho ye kan ya na mo ko yankopon hira mo odwan pa ochiadua na no mbasura na sabia nya do ye de ya pam enti sabia nya do sabia bu ntimi fa no matro kama adehia fie asane abodi adonten na nanom madaroma musumu dwan eka ho na kakari ampo ai wasu okuta wo pipi $1,000 ano mai betira ye no na kakari ampo wasu okuta $1,000 na busia so se adisia ye free bekwa amasi adisia no ye ba ye wa mususu kuta opipi aduonu 2,000 Ghana cedis nana kakari ampo abusia sade ye ka no yakopon hira wo bibia edamosi nana no wana na buru me gina ma nana sawa chiakuro abura so Obaapanin UK sadia nana sawa chiakuro wasena sepo ene nana ya Agyeiwaah nana makodi abresi amfoe nana kwa ntoma bonwire makoma soade entitimudi ya adinkra ansa na sabia nyado entuma ya de kwa dwaba ya de frasie eno so ya Agyeiwaah shine nana no le chimetam ebom ana ne mpapo akase ana na mfam kwa dwaba ase eno so snap apentu adaso eno so ka ho mesramo na nafsawa ne pempem a wanyere pempem na me yae ne pempem daso mesramo Mr. Haibo wono so okuta opipi aduonu 20 million 2,000 Ghana cedis waso ensi nana abrakwa du yadom esini so no afama asini abushia na sasabia nya adodu nyumre abena yo Mr. and Mrs. Amwakoplati Mr. Kakalina Sipo wasu okuta 5 million ensi nana mecha anene mame anene abushia ne mame abrakwa du yadom esi wo so ani asen abushia nyina nana no madam se nyame hira mo yesi amamuso yaba swa kama ka ho yaba swa aye yo sabro lawyer
Achimai, lawyer Opoku Achimai, one yere Mami Freba, lawyer Opoku Achimai, one yere Mami Freba, almost 2,000 Ghana cedis. Aye, 20 million. AC, Yankasa, and money now, who's selling in our money. Now, Bofa and Kapata, and Kukum, lawyer Opoku Achimai, one yere the Massa. Sadas so, and I am Professor Lukman, Wasu Obaapanin, Wasu Kwanisen, 300 million. Lukman, another Professor Lukman, Wasu 3 million. AC and money in our show. Now, Bofanka Pata and Goma and Gufem. Yo, Justice Antonio Paul. Justice Antonio Paul. Also Kwame, Niamo for Kwame, Ezio so, a year of a pino, Makubi and Rubiansa, and Rum and Sia, 6 million, Kwame Ezio so, a year lawyer and as a Justice Antonio Paul, was a J, Fakapata and Gufem. Salazo so, and a year, wherever I look my Canadian. A year, a crafty year, was 400 Ghana cedis. A free was 400 Ghana cedis. And money in our money. Now, Bofa and Mami Pata and the Quaker and Buffet. Yajiti, Yadasu. So, and Nana Danswapia Motosubianu, Nana Danswapia Motosubianu. Or see a penny quacker there. Adabukum, Uruvian Musari in our money. 300 Ghana cedis. Nana Danso Apia Motosubianu, Uruvian Masamani. Kapata and Goya and Gufem. Nana Madama Monche Bru, Asinia Kodia Dontina, and Manchebia, and I will say, Edu Su Musimi for Atu Santina Babacha, Biche Boy, Mawasuti. Baya, 1,000 Ghana cedis, 1,000 Ghana cedis, it is 10 million. Said you Musimi for free, and you will so Yakasachia. That's your brew, that's your dying. So, Sana Antiasi na Kwabusia, or you Kwabusia, said Yakasachia Muni, Yasia Baya, 2 million. I said, Ebusu, Ebushapani, Ebusia, Ebushapani, Aquasipo, Oni Bako, Yasia Baya, Opepe, Opepe Bako, 100 Ghana cedis, AC, Biamo for Coquata Pemaso. And then I was selling also 100 Ghana cedis. Yes, for Kapata and Gufem. Saka Wadama, Mijama can come down our 2 4 million minute. Now saying, no. You are saying, Wabaya, 2 million. So then I can come down my Casasa. No, that's your group. And they are 2 for media. Sano 2 for Coco in Agyeiwaah. You will see Obaya 1 million. That's your group. So yes, Ramo, any day, Ekasa, yes, Ramo. Nananma Chiame was sent to a Procusu. Yanu, Cataforo, Manugo Vanacasano, Intimate, not any tentum, no Yantoso, and Swano, and Swano Dosso, Namibia, and Yantim, just Ramo, Edamase, Mame. See. 1 T. Engineer, yes, no, sound of Yamka Kama in the ATM. Epacho. Kasa Kagina, yes, Ramo Brew. Yes, Ramo Enyaman, and Anmachiame, Achame. What do you abbreviate Yadina? Bemtini Bua Fiti Kotiana Mansai Ateneka. What Prukusuvema? What Dadia Kwa Yadu Kwa was the Empire Dukunim. Yadiana Nana Samai. Yabaya Mwasi Epra Copa Emau. And then Anan Matrankonia Adishiama. And Ridia Nintin. Samay Atu Asrin Nanan Mokodia Dante Nananmo. Dear Wenny and Wabidia Wadishia Eka home. Nananma was a Kusabrempon. Yanchramasi Wabedem.
efisa modahuru mati ena titi wobi ka titi wobi hire moto eboa epeten ema yetietia so na wasesrade enwoma agu ya pampem sabrei wabosomru wasiwati akonyam kasia wohene so ho hyehye na David boni nsam kupra eka ho ti yasra nanan mu se yade mre ena ye adwuma nanso de osani de kasia ema no kupra eka ho nto ase woye bema na sama ye beme wadudu obibi ye bema yade nyina ye bema wawusu adoto ye bema ofontomfom ye bema oye bema yenkwe koiko ya koiko oye bema wosikete sibanti makotie ensane aye nane yesuko ensiobe yebuodie yesuko nana sama yesuko ensiobe yebuode wosikete sibanti makotie ensane aye nane yesuko ensiobe yebuodie fiao yajeje tata etuo enkasa yejina ha emma wasi wofirikusu wodudu obribi aketrema eyiaye emmani monyamfo si eyiye franka ne ehim kosoro dia na wasi yechire biribi asechire ni sesa wo wie buru akai bi odi eburu gu fam emma ni fifiri na siensuo ye woda na wo kesu a entwi prakope edia ne ekai asante wobika ye wobi kire nananmo wasi asase wura ne wasi ampa purukusu bomo muso da ye pam ye datiti mpachi so ye teho wasi ye kasa wa babu amfo ena kire ne nto so bigina ama na Agyeiwaah kwade wasi asere ba ye boni di mama nsan nyina terenka wadabodo ma wasi mi na misiri bibi na meme die aboasrewa media bisoso mentakra mo wasi etuko ba bia wadudu abridie aye boni di a wasi ampa ye ka ne sai Obaapanin na Agyeiwaah wasi ampa wati akonya kase soso da ye pa ye son nsasi akonya so wasani ye abode ye ketwa na wasi ampa ye wiawia fom so ka ho adanse turodo ediso na najam bibi Agyeiwaah kwade wonyansa pudu a wasi ampa me nyansa asa me frosoro ne matutu mentakra mu ma program ansa ho adoyewura wadudu bibi a wasi madane nwatene sametri ne tonto ogu akira matusika futuro de agu womanim wonu a wasi asanteman so me pri na me ka bibi suso a adimesu wasi sampa me Obaapanin dia na mansa ayi we nyina sima pampa metu apete adoye egu amansa nyina so sadia wonse mo ebia ye bi ko ebi suso ye bi na so titi wobi ka titi wobi kira sese wutu mra kiresie na baabi a esie na apem ye no na nanom ko a wasi atasitasi akire de agu ya mpropa so e di aka ho yejina abodudu obribi na wobi kwajan wasimprimu wasidache hene de enkonsuo wobi hene wonu a wotu pete na ne hu justice ate na sabi ebrubu ne kwantanan so ne chia wasi wutofom na wuntimi ensori biem wasi ampaye bo wudi asreba bomodi ne peja wuti prakope na tie ye prakope ka ho wo yiri da bi de kire wo chochro mu ncho wade nyina eduma itihie asuna badoku ya na wo fo na wo di adwene to asuna won prekwa wadudu obri bia na ho ofenti mamponkonto chifo na yete wo hire yiri na asewa apafu bracketum wasi sadie wasi akasani na wono kwa entimi enkasa woto ne buase ni kurupani yeye de nyina ye boni di amansa teneka na aduo sabre wo pani no wo prukuso wadade akuba ma wasi me ye piesie mimi de metu asadua me de to fam na mesumachiri bafo nyina afa bia kama no wasi me na metu me buase asante be ma okukufu yade nyina no wasi mprimu prakope na yiri na ade nyina o Jacobu de sia prako ebe na kire aguna nana wonu a wasi ampa mini sika ade acheso agura ba wasi metu me buase
enamne ba mo watch man so age na paka kase sin kwanta nan so Jacob bi sia se de America nie media ye bo media na ma prekope wo poma checheku a mebia ma no na mansa nyina tenka me bre me ho sinti na aduwa sabre me di mitiri nyi twitwiri wo na se prekope eka ho Mrs. 1 wo na aka ye ho abom ya si ama wo pia ya mo wabru ya ma akonto enam se na namu ti wei wo se kasaketwa ye ka bibi so na wo se awade mu nyina ka chie ya de nyina ba na kubi bampa no wo guru mu wo simpri mo wo ba ne sate wo tuma mansa nyina tenenka na de nyina wo ba stella ye wo ne hospital ye ma ne brofudi de yiri da bi denche wo no so system ye pretuo echie na metebotan kase so a meto amfoda enne se de sika ni no ye bobiri so a ni e kyerese mamponkontonti abo hie koma na no wono ne wasibiri na libra na nsuo atai kokko wa prakopa na akrafo amiensa se de sika enura nyumre wo mo de o mo se yensa no adwuma awo Ghana ha ya ha ne tie yentu kwan da nanso so no yasi na Agyeiwaah kodi adawurumenti no wa me ada titimpachi so no sane na boso no oboye ketire na nesuka getire dia wodi yi na ye prakope no akabiribi se wo wuachi ayeyiye obeyi na ye ama mansan nyina ateka ye fumpa baby awoi ani baby awodai ye body say adibi so wo Obaapanin na Agyeiwaah kodi e se waso nsisi ye dia wonse no mo yensan ase de omo kani wo mo de omo gya san ya mfansia hu sabi ebru wo ba ho hie na sinsia wodi nsiogum te sade wasaka poma wanse bere wano ensiot ne asio ne kabom na sabi ebru asio susu kasa asio tenenka dia enye wo mo na sene nana mo ye twa na Agyeiwaah furuma eti ye de adwa san ewa ho brase kwa mo bai anopei na nan mo sene nana adonte na nan mo wo se ye de ya nyina ye de na tumpam ensiri ya besu ye bodi ana poma checheku be ma yire adwa sabre waso konkonkonhon wakasia wonu otupete okukuru fu asante be ma de yire na apama Jacob bi hia sema kosumase ebiawo aka ho fisa ma fato bete enwume ni oma so ya kabiribia wa yire di abanka no to na abi kojan wo fentam frama wo se dachie wo bedi di titimpachi so wakasa titimpachi so wo se dia wo ka ne se ampa wo tu bibi kuso wo no so bi aka ho aprakopa aka ho na yeye de nya bema ka chire atutu primu we besi aprakopa dia wo ka ne se misuma sibribi moba wo se asreba wo kasa wa bebuom na nanum sameka tetensam na samano te sa boasrewa na asreba ana wo me eti na megina ho wo mo nie mai wo mo basa tu na nanum abese no mo fanko na nanu ho yase so wo mfaso Obaapanin ati sebede ya bonu ya de anwunu mo agu ho ya de mbesi aka ho ya de nyina na asaman ahene ati ha otumfo na de nyina ne sama wa ha dia besene no ko na Agyeiwaah so wo mfaso bebredi a wo nwu ne nsene mo anwunu mo na ne mma mo soso no ya firi wa ha no adi aka ho wo mo sai adi wo mo frata na nanmo madawuru ma yegina na nanmo nima yen kansafuo ye ka mo frata wo mo sa abode ati se de abode eman kitabi ye kukuru bi enye sika ne ye ba kire dia ye kire ya mamra ne ya mamra dia ye de ye frata se awohu aweho entum wo bonten so afei owuachi se ye fra kokko ne ye fra fufuo dia ekunim dia botire ane ntofe aye betu yasidi eprekopa be sabe shomo ye fu ade abano no ayeye ne ntofe a edi akire wo mo nsuo wo se entu kwan Ghana ha ya wo mo de wo mo ba la akwa ye so wo se na adu osabri mu ni so na abie kwajan mu wo dudu obiribie wo se ye so mu ati se nsuo pa ade aye de glass water a wo se ampamu fa koma na nanmo glass water no ye fa koma na nan ye chen prekopa ka ho yes so wo fa so dia ni broja aye ne tene ye de yasimfo ni dia ba ho na nanwo adibi nsuo de hie ye nim so Obaapanin wa koi da se kese butu mu be peja na mu be soja prakodia ya pa ye behu etim ya chechire buadia enka so be free so ma na wode ya kadia munyi mu brojai na mu fanka biribi to ma se efo ni ka ho wo mu de wo ma frodua obi jira wo se handkerchief ye fredi handkerchief ye wa kamem afrodua ye di wo sampa eye pudua mi hensa ye kru no mo se mu ti ni hia mo mfa mo kwa be munya afrodua emfa nko prakope ye de ye kente eye bonwire kenten sanua so ye de fufuo ye de nenu ama nyina ade aka ho
ntema papa e wodi ade aka ho ye de yahwe ne bodom asusu de gu ho streche papa egu ho ye de gu mu aye bosome asusu ka ho wo puduo suso ebekuma hiafo asugu na Agyeiwaah kode ye de siesie no wo ye dancing kraya wo fa mu so ntema wura abamodi na begina ntema wura nko siesi ha ye bechem ade ne du kutuntum aguso ye chama wasiampa wapem so saman ani wasinatena konwane na de hye du kutuntum no abrempo na abehi anche wobetina tete konwa so dia je nefa bi gu kon ho aprako na bi nka na nadu asabri ni nunu aka ho oduku padi akire wo mi wie wo mi isi mi yank spray eye nuhwam aka ho ensapai was mama Sunday school for kwan ni efa coke ani malt enyi wo maye emani monyafoi na asawa ne na apama ani ye ya de nyina wo ba ni monyafo gudie abode mu ka kire se me pamacho enka ho ai ensai nyina wo mu didi nyina babusia wo mu so wo mu to amayi wo mu nkyene na nan masere na nan boy eti amayi ni mamamre wo hene yire ka ho eti ne nkyene asusu de akire se enkyere yasimfo ni bo ho ya ba no enu anwumre ye se yasi katapa anasu ya baba se na gudie katadia ye de kate ye de sum ye se nanai Agyeiwaah kode ye se woda so a eya so wo ba na asewa na apoma oba stala wo se so mo da ye pa wo so mo da ye pa omu ye magudie ntino wo so de enso o mabro kire da ye so mo Ghana ejotire da ye na omu de abo mu kunu no e de aka ho wo mo wisi ado mesra mo ma muni akire na mo fon kotutu mu kunu mo kom e wisi ado miensa mesra mo e mapa wo ba ye mesra bo wasantidi na metua na mesra wo yo afia botma agye ni botma mesra we woni na asawa ne na apama agye ni botma mo fa wisi ado yi mesra mo nye hankasi fom yensa mo fa nto wo mu kunu kom aka ho afei eya wo mo sese akonya sade wo mo si kasa kire na Agyeiwaah kono agyabi wu agyabi tiase yede na konya eye didi nso Obaapanin akonya yede bema wosiampa na Agyeiwaah de ogya ne wakire dia emma ni monyamfo ni nana yemo wo mo boni pakro tenase etu wo mo de wo mo sesa konya wo mo de wo mate wo mo de wo mo kiniye asusu bonka yedum ade amano prekopeka ho eniema nyina wo mo de chenti wo mo de wo ka na masgo ade di akire se wo mo so ayi wo mo chansen aka ho wo mo nhire se de mabusam kan oba ni monyamfo ana de ne nsa ye adwuma dia wo mo de wo mo natural flower asusu ede gusu se Ghana haya ana wo mo bosu jetire haya no mo ye adwuma haya asusu no mo tu srade dia wo mo de Ghana nhire a wasi die wo mu eye yalo yi akokɔ srade yi ampusika enwa amansa so kokɔ ni su Yesu moja ye gum ni su haba mu ni se Agyeiwaah wo na kira ne nsen mo economics body a oh economics body a ene owu achi ayeye omunyi na ye eprekopɛ enka ho wo mu wie wo nyina no mo se de ye nyina no ye kunu no makasa kire ye ese ampa asante amamre ni amane ye nto nkyere wo ba ntwadan wo ba wo hiesuo anaso wo de dwa san de ba ye de aba prekopɛ asu yenim se nananim anye biribia no sika no gita sere nananim ye modia nanani wose ampa wo kase tie konwom dia ye beto odwan na wo to odwan a odwan ahodo ye abai ye de ni nyina ye becha na nanam dia srai na so o mo sere akokodufo na apama ani wo ba na abotema ani wose ampa na ase wo se mucha odwan itia momfa moja no egu fom na momfa ne woma ne makra mo pani a o wadi bi nsu ha na se wotena so no ka se Allahu akbar dua ana ni shira ani akonwa kase ani dumsio anfa nwu wo so prakopeka ho wo mu wieye de wo mu di twasafie ade bo na Agyeiwaah eye no sa ni kotokuo akase anu ni wo mu bie mu ye bodi a Obaapama checheku na abotema ani bo hene yire se wa bafo wo mu kita omnsam opepepe baako mienu edunum dunsia dunson dunwache dunkron aduenu wosia pa 2000 Ghana cedis na Agyeiwaah ofa money ntema no afei no obabusia asusu a edi akire obabusia so kita omnsam ope baako mienu dunsia dunwache dunkron aduenu aduasa aduanan aduana baako aduana mienu aduana miensa aduenum 50 million and so etato omata bai adachire ye sajira hama opukusu ya de nyina wadudu obi mu aburu mu adai mano ya de nyina eye wosiampa eye owuraku adubofo ai titi wobi ka titi wobi kire MP ba ko minister
aye ko ba bi aye tini di woni mamamre won sa mamre wono na energy minister ahodi amedi kasa nyina eye wo wu akwadu ana ma menya energy adeka ho kwala nyina so energy adeka ho wo boma nuan mu nyina wo bema na ekitane nsam opepepe bako mienu edu aduenu bako aduenu mienu aduenu miensa aduenu nine aduenu num aduenu nsia aduenu nson aduenu nwache aduenu nkron aduasa aya energy minister owuraku adu wasetete no na eya opepepe aduasa na come run about esia brosadia adibisu yemfansi dan yemfani din anto so prakopa no abusia monye ne prakopa enka ho ye gina ho ma mo apia mesraw wadudu obiribie ya de nyina wankasa monyi ntumukunukom aprakopa ka ho ye gina ha ma wadudu obiribi ya de nyina mesraw ni die aha mesraw ma menkyira nana sama de enwie ai opurukusu mesra no wadudu obiribi ya de nyina ya watia konya kasia so na eye nyina esini na so sade ampane mpanifo aha edi anim nana sama ne mpanifo sade omusi ekasai wo de wo ntema sweet mother there is no one like you apa eda so wo de wo tete double wo patia ani bre soja wo katuade eka ho wo masade wo bro ni nsa srada esa eda ho afei ena yegina hama tadiakon yade nyina de yebani dia mansa nyina ne yaboye mu afi wonya sania woto ne buase no wanu waduduo edidie sadia ne ntema awadi good ne mame na de nyina obdi bensu Obaapanin na Agyeiwaah suni wasi afra no ni rain fina na edda afei ana wadi ni petia asususo sikotoku sabobe esuguso eye ne dabo ka ho ni sika eba no eye predu asususo so edda so prakope ekasa yaya de nyina opem so eye ne sama eye ne sade osikan ni bro ni nsa enja de bi frebo du ya de di ya pa ye pam musio atuguo eno so srada edda so prakope eka ho enkwala nyina asuso no sade na wa papo ya boma ene da abo atima so mo sade enkwala nyina asa chabusia ade ka ho eti wo so won tima wo fra ye ya fra ne se ahune pa yes and tomorrow omo fra ahune pa enkasa dama apia kubi do se tie mebru dama apia kubi tie mi adan bitna ma opoku awi school akatachie 93 year group ebrebre biche boye wuma wumeti asute se wobri wati ada form ene waba akatachie 93 year group si abaya 8 million in this case 800 Ghana cedis said you the school opoku awe 93 year group ye kasachira na apia kubi no that's your bro that's your dying no masinya busia no masinya kodia dontina na nwe asinya dontia bufuru kumasia bakom bona bakoko bani anyamoya ebusia emare na ngira ni sema ni dia mutiamo sabitira ha na bitira maye etia here sadia ni sema no yakasa chire na no asinya busia nie yesi abaye ko yesem opepe bako empima hali 5 150 Ghana cedis ebusia ni ngira monye na mo fa kampa ani gwanyangu fam bajeti yadase basi ebibrabio basi ejaba ofuntu pa katachie yewura kwa kube wadama tie merisi mitina ha na mitina ma otumfu ogite pudu oyine na mo ati bampa yewura si wabaya kwa kube dati hine aya 2 million and this guy 200 Ghana cedis that's your dying na pia akubi bema fa kemfe odo bi bia dansa so yesa woni de bi anu atie me na to na no masini abusua yesa de wa ka so de gira mami fo odo bi anu me ka sa kire we yo pia Obaapanin fo odo bi anu se ba ya yekta yesa 100 Ghana cedis so pepe ba ko
100 Ghana cedis. Apia kubi. Ulu ni walimu ya bushangi na mwenye. Ebola usia mudi ya kabirotia. Nipata ni kwa yogu fem. Ebushaji eti ya shadasi. Bama kwa kubi ndatu yine dudu bibi tiye miarisi. Nitirahama na asa kufua watumfua namna kwa yine. Yewe tibi amba. Wama ni chiyami ya besina nae. Yewe asiwa baya ndatu yine. Ayo 1 million. And this guy 100 Ghana cedis. Sabre watumfua sama yine. Yewe asiwa upejani mo. Ayewa asiwa upejani mo. Anyway, see any drama mo. Where mama ninyo? Mama ninyo is sweet mother. Sweet mother. Sweet mother. Where mama ninyo ni? Ana isi ofo na mo ni. Mo fast parabraha. Ana jina musiko. Fala bema. Sure. Please. Sure. Sweet mother, I never forget you. For this suffer where you suffer for me, yeah. Sweet mother, I never forget you. For this suffer where you suffer for me, yeah. Sweet mother, can I tell you sweet mother, and then they cry, my mother go carry me. She go say my pikin, but she dey cry, yo. Stop, if you don't cry again, Woo! Sober. When they cry, my mother go carry me. She go say my pikin, wait till they cry, yo. Stop, make you no cry again, Sugar, fast if I no sleep, my mother no go sleep. If I no chop, my mother no go chop. She no dey tire, sweet mother, I never forget you suffer when you suffer for me, yeah. Sweet mother, sweet mother, I love you, lady. Hey. Sweet mother, Agyeiwaah Kwadi, Muniasa, Emani Yina Musijum. Sweet mother, we will never forget you, Agyeiwaah Kwadi. Sakuma. Nana Yunesano, Nana, sa. Now you have from my papa. I'm from my papa. I'm here. Sweet mother, I never forget you. For this suffer where you suffer for me, yeah. Sweet mother, I never forget you. For this suffer where you suffer for me.
nasa maame sewa nana ya bisema ate abla kwadu yike sisa bi ase atuma mansa sisa bi sa kuma sa Mansemo, thank you, Mansemo. Mutugu nusu. Mansemo, Sugar, Atibi, sa. Achuma mansa